amanfo esu ese wiase ayedin ebinom se say ya makrampo yentimi enhwe ombu school efie hwe kran so aya asem ne titiwe ne driver for omuso mudufia na won yere nom ebu omo ne ade na mebisa se wo yere eye ba akope wo ma ebia omo ye mienu ana asem yensa wusu ese enemamu ayedin na wonim se wo bi nso wo honom a waware emma mako eduanan enson 47 aware be ma waware emma 47 na ne manko ade be 240 na sa 240 we no emma ne ye kan ayenkan ma a ewo mu no enka ho ese bia ne ma manko a na ye kan a 240 inti just imagine says ye kasi ye kan ye ma ne mema ne nyina abomu a ne emma dodo sen na obewo yensem bebre erunti ka jo se ne so se o de waware ba ko na se ne memu aye de na se wo kra de ya agrobi wo kra de ya agrobi se ye ko talensi ewo esiremu a eho na panin bi waware emma mako 47 na afi wawo manso mako 240 a eno no emma enka ho yenkan emma enfa nka ho enti se o ka se wiase ye de ne na o panin we de wono no den no obeka ebia no no den na wiase na be den be times 10 kra na de ama no de kire se emma mako 47 na nipa ba ko pe wo be hwe wo no mahwe emofra aka ho na yembisa se enti sa enkwala we no ana se emma mako 47 no otimi ehwe wo no nyina pepepe ana se bia okay se bia omo de akwayo ne koso wo ho no enti no ebia no wadodo mfuo bebre nti wo oba we wo warewa no apasa asibia ma na wo doso ne wo mamma didi wo so na mofra no so kra no asetena mutisem wo school komu etesei eyensem bebre we no enhye da anye asem eyenkranhye sem a eweka se wo bia enkonko ye binemum se aware ehu hia na ewo se wo ye kronkron ewo awrade ni ma se wo bofo enim ni de na etwa ese wo ware e de kire se aware eni heaven anso ye na aware so na ekọ heaven e de kire se eboa wo esiesi uteneton ma wo si kwan paso se na bia wonye enema boni bi emfanti enyankopon na afei enkoma wo heaven ko enkobo wo daachi bi eno nti se wo ye be ma dia na se fatasa ware yo ba se fatasa ware na emomu no wonka se aware wo ho se ye nware nti no aware bebre ebe wie che na obe yiwu ntime hwe no ana se mofra titiru a wo pi wo sa aware we mu no na wo ho ekọchiro no ana se wa brabo kwa akoye basa bi ekoba ne sa na eho nso na aya na ensem ni wo afi Father's Day kodu na se yedima maame fo ni eni amapapafo a na akoye ensem bebre ave yento ensem no so ye nua be ma funny face o ye TV series Cow and Chicken ne ho asem na me de eba besumwe emretie bi mu no ye hunu se Ghana celebrities bebre ho no ma otimi enya adwen mu yare meche adwen mu yare a wono ma enema kakra e ha wo afi na wo ye woniama kwan ya fa se wo ye eniama na ye hu se o wo nipa mu sebe wo nipa mu no wonye eniama ne sana akoye se o ha oni amane bi ekoso anasa adwen no ensisi su yie na nye ye nua be ma funny face enko a ye hwe komfo kwa dai wono so ebe fa sa de yimu bia ye nua ba abena kokon so wono so fa sa enyeme ewo mu ana aba na atiko mu ana aba na atiko na wo ye nua fa ni face de ebe gidin ebe tiate sepa wo manga ni mu a na obia eka bie na ne fa ni face ne ho atono ne ho esisi ne so na nasem a wo ka ene se wo hwe kwan ese wo ba be wo na se wo ba bi ebe wo ama no na awo oba ne ba be wo be wo ntafo wodi kenya ntafo ema mienu dada ze no wo ba be hwe kwan so obesan so nya ntafo emema mienu eno na Ghana for ebisa se na funny face yes sister Vanessa ye wuchochomucho a wone na awo no wono na wone ne ensan ba be wo sa ntafo a wo hwe kwan ya na wo kire mu se enye Vanessa en wone na esan so eba ba wu biem e de kire se ebra okọ ha ne ahohiehie mu no amane ne dọọso ma no depression no course a no wo ye nyama ensen fata bedwam ba bibio behu ne hu bia no wo ye nyama ensisi su ye enam so kra ma ne namfofo bi kra de bayo a wo to ka de che no so kra be kasa ni bufu pe ye se be ma pa wutimi jeja ahoma enema bi sei e fa osoma ne ka wa adwen sa nanso ne nyina mu no funny face asema wo ka ne se wo baby
enya ne ho abotre wo baa bi ete nase obaa bi ede ne ntoma bebo no fa ne face ntoma no anu wo hye ne nkran kakra wo krakra ne kakra wo kita no suso nimu san be ye na nneema nyina betoto so ye na nneema beda akwan mu na eno na nam so na as wo boa no na fa ne face nso kɔ boa no na afi wo boa wo ho na de mo afoforo akwa nti saa mo animu no ene wo hwe kwan se mo na akɔfa yefunu abade a ene no hwe kwan se wo bewo entafuo biem na emom enye Vanessa ene wo ne no eba bewo Vanessa de onya obenya se wo beware ne de enso no se wo beware Vanessa nyina achi no wo ba bi nso wo ba bi ono so ye ne twotwomucho a ohwe kwan ese wo ba no ebeba bewo amano na awo ne de wono de na se wo kan sentafo ene wo ba bewo na emom se oba ni osimisi ana obentin edin de wa mo oso wo mo na emom no Ghana fo nyina enhwe kwan ese wo no fa ne face wo san so ba be we kan me abofra na se mofra a eye entafo na emom emfri eye Vanessa ho na wo ba wotimi gina ma no ese be ma chi gina fo se ne Bible kan se wo ne be ho namba ako ni titiru bra ye hu saade we ye bra ya na ahokyere aba enti ahokyere ba ye no wo ba wotimi gina ma no wo hwe kwan ese wo bewo ede ama no ensami na me de aba beso nua ba ma me da akwa ha na me de mu ba besie ne mo kai se obesubscribe abena benyina share na odofo bi nso nya ensam de a etwegu wa attention TV so ne bi enhwe medam ase ema mu enhwe